Ansa. Kwansa kunya. Techima kunya. Nyina na yete nyina mugina echi. Asante kunya skedwa kufi. Nyina mugina echi ha. Moma jensa nana do maso. Ono su gina echi ha. Nananum de yeke nyina na se. Ye bodin ya na nyane bone so papa so. Ewura ne danso aji. Konfoje ba. Obeto ha de maye se asunwie de besi bia no wo so ogina mo po ompo one yese oyo ne ose asanteman ne buruman ensese asem bia beto ntamu Asantema UK ukuma pimo a apem beba Afisafo Asantema UK TV suni aboba sentremo de nsem ebremo ene asem a eba no ede na efe enije kosisi empani se ka woni ntra account ena kunkunte na nimgu ase a nkruma fere ni nyina ne se ye ka bro champion na wi asante free monyi ye ka asante na ye bro champion free monyi e bro ni asante ye baako na nanum kabomu a enema mpuntu eba na ene danso abiam odisika tomprada akwa keto atintasu etuedua onyansafo wodwene ne man ho ede ensem bi aba se opese woka ebono ni asante bu mu eni afre ensentrefo a ye wo asante memu wona wo bono memu tachiman ne doma ene asante ye nyina kabum enne die ntra aba ne se ene na afasha ekoso ewo nkranza no eko na wiye na yewura danso abiam kyerɛ sɛ sɛnea wɔne nananom sitie no wɔne nanatachima ahena kasa wɔne otumfo akasa wɔne nanadom ahena kasa sɛ etuo nkɔtwe de atwere fi sɛ etreri nka enti sɛ abontensofo magye enkodi nti sɛ asante bono oyi bi firi mu a enye yi enti no sɛ wɔte sɛ wɔhene bi obi sopa no a na nakoma na ohu de wɔnyɛ enti ne sɛnea tie no wɔsere nananom anya kwanya na wɔfrɛ nsɛntwerɛfoɔ nso asere sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛde kroyɛ nkabom ɛbɛma asante ɛne bono akabom na pɛpɛpɛ yɛ aba n'asomdwe abɛnti ne nsɛntwerɛfoɔ hyia mu ɛkɔ so na nakwambafo kuro so ɛna yɛwɔ yi ɛfi sɛ ha na fashion wɔ yɛwura danso abiam se ɔsere bibiri etuo nkɔtwe de atwere na yɛnkamom na yɛnsum ɛne nipa ɛna prayi baako ebu okabom a emu sɛ yɛsopa wɔ hene bi sɛ yɛsopa sante hena aka dɔma hene aka techima hene yɛsopa dɔma hene aka sante hene aka techima hene yɛsopa techima hene aka sante hene aka dɔma hene enti wɔn nananom akasa ɔbɛsere sɛ efiri ne kɔ no yɛ kasa enye nkabom ɛkoro yɛ ɛni die obuo ɛkwan so fi sɛ ba tinɛ nhyiamu ɛkɔso a nsɛntwerɛfoɔ yɛ bɛstrase ni apapem ni abubu ni pense mu na asomdwe aba sabram no kase boba sempre ma ye krado a ye kɔ press conference na se na de ye kɔ so bia no ye de ama ewiase ama obi ehu se asante ne bono baako ntinya de a wo se nchichemu ene mpapem bia eba nti de ekɔ so wɔ nkranza no ye fa ama obi a ehu no ahwenu de ekɔ so na fe ya sore se ekoro ye ebeba sabre yinwura sentwerefo nhyiam na se na de ekɔ so yema yahwefo yadofo a ehweye no ehunu de ekɔ subscribe channel no Asantema UK TV oboba sempremo subscribe fa o comment ne bra na fe like page no na yenko yanim na de ekɔ so bia no enya asomdwe efiri sɛ asomdwe eba empani sɛ asomofi dwo a okraman enya baabi da yenam yi ehunu eni suro ewe yemu okodoma awusuro obatachima awusuro tachima basante awusuro doma basante awusuro ni kwase basante yewura sentwerefo nhyiamu na so na de yekoso no yafa amobi ehu bi eden kabom ebebre ye nyina ebise ne ne yebeye no eda ho ebeka internet ne so afo ye hwemu se ye hyasie wasodwe mu ye bewie wasodwe de beye de aye nika se obeka se yewura nick ene nana prince ehia ya ohirba media naka owo ho no na me nso meka ho bi saa nhyiamudie no mekɔkava bi ɛna ama nne asomdwe aba wo nso bɛyɛ ndi ɛde ama je bɛgye mu ama yewura na afei ba bi aduru
yɛahyɛ dwumadie no ase. So, But you bet me the phones not to silent. okay, Wamina, yeah, Sofu via over Bompa Yakansa. And I said, This one, you penny for the ever kind. You baby near the Asu Jibba. Now, so then when Yamaka say, we are soon doing what do you name Amasu Dia and Saka? Yeah, that was it. So I end some mind we used to do. Amen. Amen. Nananum, you were Nana Prince, I'll free Nana Tachima Henifi. Na you were another Nana Prince, I'll free Nana Kwanza Heni if he and no chino. You were media or Heniba media, so ɔno nso so ɔkasa wɔ Asanteman paa na ɛwɔ Asanteman UK so wɔ ha sei Asanteman UK na ɛwɔ no okay ɛna Old Burger so ɛwɔ ha bono ɛna ɛwɔ Evans Kyemfo TV ɛwɔ Nyansapɔ ɛwɔ Ɔbenita Adepa ɛne Nyansapɔ so wɔ ha sei Magra Hep International Mine ɔno nso wɔ ha ɛna wei plus one wɔ ho ɛna Royal TV wɔ ha sei Pem wɔ ha ɛda yɛme ase ti yɛwɔ TV I'm for TV3 sɛ wode ɛne yɛ sɛn then Nkyerɛmu News so wɔ ha sei nti yɛda yɛme ase sɛ me nuanom GTM so good sɛ yɛto yɛn nsa frɛ mu na mu nyinaa maba ne fɛfɛɛfɛ so yɛfrɛ me Nick Danso Agye mefiri Nkoransa na asɛm a meka mɛtumi aka no confidently sɛ megyina Nana Tachimahene anan mu egyina Nana Dɔmahene anan mu egyina Otumfoɔ Asantehene anan mu egyina Nana Kwame Bafo so Nkoransa hene anan mu because me ne wɔn nyinaa kasa nti me kasa no me nsuro sɛ saa asomdwie abua yi a ɛnɛ yɛahyia wɔ me fie ha wɔ Nkoransa a yɛbɛkan wɔn nyinaa yɛ ahoɛ ɛna nkonnwa no nyinaa pere so because nkonnwa no ɛnyɛ adeɛ a wɔn pɛ animguaseɛ wɔn pɛ sɛ yɛn nyinaa yɛbɛyɛ baako na ayɛ te sɛ deɛ mmerɛ bi a Otumfoɔ Asantehene baeɛ a obɛduru Nkoransa ha ɛyɛ Nana Agyeman tam oduruiɛ no sɛ yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ ɛhemfo no wɔn pɛ nkama mu a obɛduruiɛ no Nana Tachimahene asuma nipa ama nipa ba Nkoransa ha na wɔka kyerɛ Nana Otumfoɔ Asantehene sɛ anua adɛn na wokɔ duru wanyina nti woba fa fie nokorɛ ni Otumfoɔ Asantehene maa ne ho nipa so ɔne ne nkurɔfoɔ nyinaa kɔwura Nana Tachimahene ahemfie na wɔn wura hɔ no sɛbe wokɔ YouTube abɛhu na wohwɛ sɛdeɛ wɔn etɔ mu awa tuu na Otumfoɔ sere na Nana Tachimahene sere na wɔn ani agye na yɛsɛ wohu sɛ na ahomka wɔ mu saa adeɛ no ɛna yɛpɛ sɛ ɛba Tachimahene Nana Nkwansa hene Otumfoɔ Asantehene ɛne Nana Dɔmahene ɛbɔ wɔn ntam te sɛ deɛ Nana tumi sɔre kɔ Mfante Otumfoɔ otumi kɔ Ayigwe kurom Ayigwefoɔ tumi ba hɔ obetumi aba Tachiman betumi akɔ na kyerɛ sɛ yɛhu sɛ nkama mu aba Ghana na ama amayɛfoɔ no nso asua wɔsɛ firi Nana no mu na amayɛfoɔ no nso asua nti yɛhyia na yɛbɛsɔlve problem a yɛn nkoraa no yɛakreti de ama yɛn nkɔkorafoɔ ɛyɛ ehemfo no ɛna yɛbɛsɔlve sɛ yɛn nkoraa yɛgyae pɛ mpanyinfoɔ no wɔn deɛ wɔn ho ni asɛm wɔn nso biribi abɛkɔ fam nti mesrɛ mu a mowɔ ha nyinaa sɛ me ne Nana mu nyinaa kasa
manana mama me kwan sɛ yɛn solve nti na Prince ɔwɔ ha na Nkransa hene so tu Prince Nkransa Tachima Prince ni Ogolo Nkransa Prince ni na me ponte ɔhene media a ɔno so wɔ asante ɔwɔ ɔhene fie ɔne yansaponom ɔmo so kasa na yɛ asanteman na akasa asanteman TV no mu nyinaa UK mu nyinaa mbesom na mama yehu sɛ yɛne nana mu nyinaa kasa ma nana mama ne nkora mu nyinaa kwan sɛ yɛmɛ solve adeɛ no nti na nne mu nyinaa mo wɔ ase a nnɛ asɛm no ya solve awie na to na de to mu nyinaa manim ama nkrɔfo a ɛyɛ progress ɔmo wɔ foreign country ɔmo different country international no ɔmo nyinaa besom aboa yɛn paa ma asɛm yi nyinaa no adwodwo na daakye bi a mbesa hu yɛ biem no na ahemfo no nyinaa wɔ mu bi a yɛn nyinaa yɛatra ase a yɛdidi yɛatɔ yɛn mu ama biribiara so ayɛ nti ɛnɛ yɛfrɛ mu a yɛretu mu anim sɛ biribiara so atwa mɛsrɛ mediafoɔ a mowɔ ha ɛyɛ abonofoɔ no ɛne asantefoɔ bloggers sɛ asɛm yi a yɛaka wie ɛnyɛ adeɛ afei na obi so di kɔtena abɔnten te sɛ deɛ nana yɛn akoka no na wakɔndɛm adeɛ no na wasan akɔfa ɔhene bi adi n'atɛm akasa sei nti wokɔka saa sɛ broni bi kosom asɛm a yɛaka wie na wɔkɔdi ɔhene otumfoɔ atɛm a wobɛhunu sɛ asanteni bi so a ɔno nso yɛ blogger ɔno nso bɛsom abɛdi nana Tachima hene atɛm anaa nana dɔma hene atɛm anaa nana Nkransa hene atɛm nti yɛbɛsrɛ mu a mo medias a mowɔ ha sei sɛ mode asɛm pɛpa bɛto medias bloggers ni nyinaa mu na ɔmo nyinaa gyegye asɛm yi ho fɛfɛɛfɛ ama yɛ ama biribiara so atwa nti wei deɛ yɛfrɛ mu a na kakra wɔ hɔ no nti na obi ate an sɛ yɛaka wie ɛne hemfo no aka wie na to na yɛde to mu anim na maboa yɛn na biribiara yɛ bɔkɔɔ nti de ma no bɛsi ha sei na mewie a me nuanom so akasa kakra Me nuanom sɛmtwerɛfo ɛda mo nyinaa ase sɛ awie yɛbɛhyia wɔ Mr. Nick Danso Abiam ne fie. Awie mo hunu yɛ wɔ ha nyɛ ne bɔne so. Yɛn nua panyini Mr. Danso Abiam Mr. Nick tina ma yɛn nyinaa yɛahyia ha. Na nansan wohwɛ media he so a na bono ne asante tawantawo bi wɔ yɛntam kakra wohwɛ a na yɛn nuanom asantefoɔ ba bɛto bi ama yɛ na yɛso abonofoɔ nso yɛakɔto bi ama bɛ. Me ma me kasa nyinaa nyɛ tenten. Mr. Danso Abiam wafrɛ abusua nyinaa. Sɛ wohwɛ me benkum me nifa bohu sɛ me nua ketewa Pa Prince ɛte me nkyɛn. Mr. Danso Abiam ne te yɛn mfimfini. Wohwɛ me last end so a mea me nua ofiri asante hene fie ɔhene ba so te me nkyɛn ha bi. Nti sɛ muhunu anka mmom yɛn nyinaa yɛka ho abom. Na mɛsrɛ me nuanom nyinaa sɛ wotie sɛ de me nua Pa Prince ɔka no asɛm yi a yɛmpɛ sɛ asɛm yi yɛbɛwie a yɛbɛfiri ha na binom akɔgyina baabi yɛ interview foforɔ. Ɛno hwɛ ɛba saa na ɛkɔgu Mr. Danso Abiam n'anim ase. Nti mɛsrɛ bɛ sɛ after here sɛ wo interview bi koraa ma ne hunu sɛ n'asɛm a wɔka he ɔnkɔfa ntwitwi bi amfa mma na akɔtia Tachima hene atia Asante hene akɔtia Nana Dɔma hene ɛne deɛ ɔnhwɛ a bi so te nkyɛn no nso akɔpagya ne deɛ de aba. Nti kakra a mɛka no nyinaa ne sɛ yɛmfa aseda nyinaa ma Mr. Danso Abiam sɛ wɔtumi aka yɛn nyinaa yɛn ho abom deɛ yɛka yi nyɛ sɛ bi a yɛhyɛ dankyɛn mu baabi mo a mohwɛ baabi a yɛte a yɛte Mr. Nick fie na wohwɛ nsɛmtwerɛfoɔ yɛ abɛgu bebree menim sɛ mode camera acapture mo nyinaa mo ho ɛbɛba abɔntena ma yɛn nyinaa hu sɛ ɛnyɛ deɛ yɛka yɛn nkontompo bi anaa ntoro ne yɛtwa to nipa bi so ɛyɛ nka mmom a wɔka kyerɛ. Nti deɛ mɛka kakra nyinaa ne sɛ mɛsrɛ bɛ sɛ mesrɛ bɛ anidie kwan so a
Mr. Danso Abiam de akɔ saa mpanyinfoɔ mmiɛnsa yi hwɛ Ghana akɛsefoɔ mmiɛnsa paa ne wakɔ bɛnkyɛn o eti sɛ Mr. Danso Abiam ntoma nkan ho amum na kyerɛ kofa ba animguaseɛ kɛseɛ paa ne wato no yɛso yɛmpɛ sɛ animguaseɛ bɛto nti wofrɛ baabi a sɛ ɛwɔ biara yɛgyae deɛ ne yɛyɛ yɛde yɛni die kwan so yɛde ma wo na nso de ma mpanyinfoɔ mmiɛnsa yi mekasa anyɛ tentene mɛsrɛ ha ne hia me paa mesrɛ bɛ wotie deɛ me nua ɔhene ba ɔkɛn a na wo sɛ munni hɔ bi na meka no sei mesrɛ sɛ deɛ ɔhene ba aka akyerɛ yɛ a yɛso yɛaka yɛde akyerɛ no yɛ ma bia nkɔgyina abɔnten bi sɛ ɔkɔto ayampea bi de akɔtia me hene a yɛ Takyima hene anaasɛ obi so kɔto ayampea bi ama no akɔtia Asante hene ɛyɛ ɔhene ba ne hene ɛne deɛ ɛba saa ntasukɔkɔ wɔ biara anim because ɔhene ba ntena ase sɛ ɔnhwɛ sɛ prince ɔbɛkasa ama n'atra ne wura saa no nso menhwɛ sɛ ɔhene ba bɛkasa ama n'akɔtia me wura ɛne deɛ meto ha mente me ho ase nti kakra a mɛka nyinaa ne sɛ mesrɛ me nuanom sɛ ɛyɛ nkamom asomdwie ne Mr. Nick afrɛ yɛ a ɔka yɛn nyinaa yɛabom kakra me sɛ metuma ka me Yo abusuafo em sɛ me nso mɛka de afoa deɛ me nua panyin ɛkɛn ɛne sɛ ansa na mɛhyɛ me kasa ase no ma yɛna na otumfoɔ yɛna na Takyima amahene yɛna na dɔm ahene sɛ yɛn a yɛteɛ yi yɛyɛ mmɔfra sɛ ɛnam sɛ nnɛ yɛ papa Nick esiesie asɛm yi ama nkamo mu aba yi sɛ mmerɛ atwa mu no sie mu bi anofom yɛ ɛtra saa nanafo ya benja bibia ɛbɛmfa nkyɛn sanse yɛdi kan akasakasa bebree na sɛdeɛ me nua panyin kan no yɛwɔ biribi wɔ hɔ a yɛsi bi nsi bio nkamo mu ayɛ adwuma yɛnim sɛ deɛ ne yɛyɛ ne nyinaa no yɛyɛ de support be sɛdeɛ me nua no kan no sɛ sɛbi obi ano nkɔtra obi hene yɛnim sɛ bɛwɔ nkamo mu bɛwɔ dɔ nti na baa bɛdeɛ bɛnana bɛba Nick ɔba banima wɔtumi anya akwanya abɛhyia yɛ yɛnka no tentene yɛaka ho abom sɛ me nua panyin prince memeka ho yɛmma kwan ɛma obiara no ɛntra saa ahemfo mmiɛnsa yi na sɛ mpo yɛhunu sɛ obi ɛyɛ bibi saa yɛbɛfrɛ no sɛdeɛ me nua na wɔka bibi sɛ yɛnhwɛ na bi ano antra obi hene no yɛbɛka abom ne yɛdi nkɔmmɔ sɛ yɛhunu sɛ bi ayɛ bibi saa yɛmmɛgyina fidie so nkasa na mo yɛbɛto nsa afrɛ nipa korɔ baabi ɔwɔ biara yɛbɛfrɛ ne dankyɛm sɛ hɛ yɛaka adeɛ wei nti deɛ wode yɛba no gyae na mmom ɛnyɛ fidie so kasa na bra no so yɛbɛhwɛ sɛ yɛwura Nick Danso wayɛ wei awie no ɔbɛhwɛ ama nkamo mu aba mfo mmiɛnsa yi yɛhunu sɛ bɛhyia nan po Nkoranza hene ka ho na sɛbi mprɛduasa baka bɛho abom ɛno so bɛboa ama nkora na yɛwɔ akyiri no yɛso ani agye sɛ Nana Takyima hene Nana Asante hene Nana Dɔma hene bɛne bɛte table baako a bɛnum asomdwa abuam a yɛ a yɛdi akyiri deɛ ɛyɛ nkyene koraa ne yɛayerem ɛbɛyɛ de sɛ saa asɛm no bɛsi nti yɛde obi ase yɛnhwɛ ne yie na obi ankɔtena baabi sɛdeɛ yɛde aba yi sɛ wote aburokyiman mu wote Ghana ha yɛn nuanom brɔgafoɔ ɛwɔ akwantuom yɛde dwatoa ɛsrɛ bɛ yɛse wayɛ bi atwa so yɛnka sɛ wayɛ bi atoa so yɛ a yɛwɔ ha no yɛse sesei no yɛpɛ sɛ asomdwie ba nananom ntam tubɛ so yɛbɛsrɛ bebree sɛ bɛmmoa yɛne bɛnyina nka mom na saa asomdwie no ɛmmra sesei mpuntuo yɛne biara ni asɛm sɛ mpuntuo ne yɛne no wɔ asɛm sɛ bɛyɛ a Takyima ɔdwane kɔ n'anim na Nkoranza so di akyiri na ama Nkoranzaman ɛne Takyima man ne Boroman ne Asanteman ɛnya asomdwie otumfoɔ kɔ adako na ɔda
na do ma hene da na se da na techima hene da yeso ya da me ma se bebi yo abusuafo ne nsɛnkyerɛwfo didi nkan so me so mefa akwanya nso na madomase ede adefefa yi nyina hu ne ha yi eye ya ankasa yinua ya de nyina ya papa Mr. Abiam Danso ntini ya ha na me nkasa pi minimanamo a sebe Mr. Abiam Danso watu afa aseni ho ensem ya akoso no ya ade bi a ye konkese pa ana Ghana nyina gyina no onye asantemem ne bronko a ti komo bebre akoso e wachiri menua Prince wo ha na menua Prince ba akoso ha ye nkransa ene tachiman me so me wo ha na ye nyina asomdua bua no anti na ye nyina ye wo ha nkomo akoso wodem no akoso na ye nyina nso yasomu wo akomapem isanse enya bronko na dokronko nye nkransa nko na tachiman nko na sabi doma enso nko ye nyina ye abusua baako na edurumre bi a nsensei no itimisi na ba ye de yen a enipa na wose yeka na me so me fa akwanya iso na menuanom bi o ha na nka wo so mo beka ho nanso biribi nti o mo antimi ameka ho sɛdeɛ menua Prince wo ha yi na nka menua panyini spiritu ene seidunum nyina o mu nyina nso sɛbe o mu hyɛ santehene ne yam sanse obi o wa santemamu bia no santehene na nanom no prekopɛ sɛdeɛ obi o wo sɛbe nkransa anatachiman sɛ wo firi no sɛ wo firi hin no wonso wo nana ne tachiman hene ti yɛn mabunu no ayaba no yɛn na ya fat yɛn sɛ yɛbɔ yɛn nananom ho ban ti menua panyini akasa ana menua nso akasa yɛn nyina asomdue bua na ifiri na ekuri no me ka de atoso bi sɛ Mr. Abiam Danso yɛn nyina yɛnim didi bre ɔwɔ Ghana ha ɔfrɛ yɛ a baabi wɔ bia no yɛntimi ntwena no ngɔfom sɛ yɛba na anamo a yɛtu nkomo a yɛdie no yɛntimi a nyina yɛ naso ne anhyɛ mu kra ama nkabo mu no anya adwuma ene ne ya makora na nkɛyɛ na yɛka nyina nso sɛ asɛm no yɛbetimi ahyɛ mu kna na yɛbetimi ahwɛ amansisie mapa aba igina yɛn nsɛnkyerofo yi so a nyina yɛhyɛ mu bi nti yɛsrɛ sɛ yɛmpanimfo a yɛdeda deda no yɛmɔmɔdana sɛ yɛnuanom kumanum bi no ya ɔmo nso ɔmo twetwe ntokwa ba fie no yɛbɛhwɛ ne no makasa me bɛyi me ne mrante hena kasa me ba no obetiwa ne asantefo bloggers Biscout menua ɔmo nyina no yɛbɛhwɛ sɛ yɛne ɔmo nyina bɛkasa na obia de ne tu atofom na asomdue ya Iwura Abiam Danso ɔpre sɛ ɛbɛba ne nkyirima no yasom no yɛ nyina yɛtaachiri na yɛ nyina nso yɛbɛdo yɛ ho na efiri na akuri no wahye yɛbɔ sɛ ene enwie yɛbɛkɔso a didi yɛ ho nkɔmɔ nemom kakra menua wɔ ha yɛde ka di nkɔmɔ nemom yɛpɛsɛ ba abɔntene ma amanfo te ase ne sɛ sɛbe yɛsɛ obi ba wuto mfikyira udiri mpamu da enye wona akun no ti obi bo di aka asɛm yɛkan no yano duru dwom yɛwɔ yɛnuanom bi wɔ hɔ a so mu fiti bibi ase a ɛyɛ de abusua ne nkora no wobenya asoɔdenfo wɔ mu obi wɔ kora a wobɛkan gye sɛ wonya brɛ na wakasa akyerɛ no a ɔyɛ no na kasa kyerɛ ne bɛmu a na afei bi a wagyae nti yɛbɛsrɛ yɛmpanimfuo no yɛbɛhwɛ sɛ nkora ne bi mu omhum ne so a edurumi bi a ɛnyɛ ateatea ne ntɔkwa ɛne obi hyɛ ne fie na ɔfafo no ɔde yɛ na ade a wani bɛba nso de bi ha bɛta abɔnten awie nti yɛbɛsrɛ sɛ yɛnom yɛnya agye atom sɛ efiri na ekro yano ntia na nadɔma hene yano ntia na natachiman hene yano ntia na nkransa man hene yano ntia sɛbe santehena yenuanom ɔmakari nyina nso ɔmumfa ebuo mayɛ na ɔmu yɛ mfonso a sɛ mimi hunu sɛ ebunu ni bi blogger bi aka asɛm na nya a mefrɛ me nua Prince aboramane sɛ bɔmɔden a menim sɛ tokuro bi a wohyem bia no ɔyɛ na adwena obehuo nipa koro na ɔne na kasa saa nso na asanteni bi a wɔn nso yɛ blogger so wɔ abukyerɛ hɔ wɔn nso ka bibi na entwa yi na wofrɛ me a me nso kwa bi a menam so bia no mefrɛ na ba sɛ conference call kra na yɛyɛ na entiase yɛ adwuma a yɛ nyinaa yɛ de ho begim esanse yɛse efruchi ne abofunu bi abiem
na yɛnyina yɛ mmoa na yɛbɛhyia biem no na yɛ asante ne bunumpuntuo ene sɛbi yɛn nkɔsoɔ ho nkɔmɔ na yɛba abɛdie na ɛnyɛ ntɔkwa na yɛba abɛsiesie bɛtu maka no ɛmfa mfaso biara mmerɛ yɛ timi so menkasa nkyɛ pii na mefa akonya so na Mr. Abiada so yada na se isan sɛ anamɔ no a wotuo no ɛdre nanso megye sɛ nkonwa ne abosom ɛwɔ aso omu na akasa akyerɛ no ɛnama ne yɛnyina yɛde ɔsia yɛ ɔyɔ onibrɛ nso ɔfrɛ yɛ no obi antimi antwena no anwɔ fam yɛnyina nso ehyia no asomdie nko anti kakra me nso meka no yɛnyina yɛ tɛkyiri ama afi no frich na ɛkɔ ensam yɛbɛte afa bono ne asantemu bia no ɛyɛ nkɔmɔ a ɛdi mpuntuo ɛbɛba ansa kwansa kunya techima kunya nyina na yɛte nyina mugina echi asante kunya sikadwa kufi nyina mugina echi ha momagensa nana do maso ono so gina echi ha nananom de yɛka nyina no sɛ yɛbodin a na nyɛ ne bɔne so papa so ewura ne danso agye konfo gye ba obeto ha de maye sɛ asunwie de besi bia no wo so ogina mo po ompo one yɛ sɛ ɔyɛ ne ɔse asanteman ne buruman ɛnsɛ sɛ asɛm bia bɛtɔ ntam na mpo bibia ba wagyiram sɛ mmabuni de ɔhwɛ ne wasiesie akɔ ne nananom anaso ne yaka bibia wio ma bɛgye nsa no ana sante ne nkwaso ana techima hene nkwaso ana dɔma ma hene nkwaso pasa ma hene nkwaso ma bɛ nkwatentere sɛ bi mpɛ dia sa yɛn so ewura ne danso agye ɔno so ne nkwaso ɔma ne nkwatentere yo besom bia nye yie ne yire ne mma nipa a yɛhyia minua prince wɔ ne ba media nipa a bedi na chibe ba abaka hɔ yɛso yɛ wɔn kransa yɛnyina yɛ nkwaso media fo bɛbɛ nyina bɛgyina ha bɛgyina bɛ nkwaso ba bɛwɔ aburukyire aborofo mma asantefo mma bia nkwaso bia so bibie mu enye yie nananom de yɛka no sɛ momanom sɛ de yɛkan fi akyini abofro monom huhu made yɛde yɛni momna mesom na momfa mo huhu nyina ntakyire na bibia anya bɔkɔ yakasa awie bibia yɛdin kwansa da mu de ni o sesema nto a wono firi nre edinka koso pre techima abɔtwerwa abɔntam yɛnche bari mba boduro akumabu abare kankamia nyina ammanum bio tamfo busuo ni wɔ se ne yɛhyia ne ayɛ bibia awie na ɔne wɔ se wɔ yɛ winter die akyire na ɔba hwitim ɔbɔ akɔtra ba bi so obenya nkade ya kan ade bɛkye na foforo asra so ba bi na ne danso abiam na ni maguase ama bia kan ya yɛ wɔ ha yi ipa kro pass nwe menka sɛ munko tunfu utunfu a ɔba de ɔbɛya na ɔbɛyɛ munku na wi akete Ahora ko je gbe ni mo. Okay. Royal Hotel, ultra modern hotel bia or Achumako Dua or Santimantem Ben Ebuakwa. Hotel ye feye, se ura den bia mu a, wo siesie mu e wa honka kwanso. Or VIP rooms or executive rooms, and afi or standard rooms. Obambo de enya de a ehu bi mu. Echira kwai wo Achumako Dua, Oniga we filling station na edi hwani mu. Obetumi afre ahomatofo yi 0249 450 955 Kalos Royal Hotel. Your home away from home.